ko pump station wa ko to fu no a fa so to be calculation na me de amount no se eye diesel a ye calculation wo so eye petrol na wo to a ye calculation wo so ne fa ko why ye nyina ye yi edi mu Ghana nkoso enene ye ti ha no pa sije me da se wo ho abena so say amanyofo no wo mafa omanfo ne fo amanyofo wo mafa Ghana fo ya yakoto santene eto abadema wo mo no wo mafa wo mfo wo say sa amend bill Energy Sector Levy Amendment Act 2025 ebeto dwai say ya no say D levy do so levy bia o kan say ma me bi beti ase so hu say adwenkyere ne bebre na aba but because amanyofo no feel say Ghana for no de enche no mu fi asem oh ne enfa bibi mom enti enfa bibi mebum enti wo say enra wo mampani e de sa directive beto dwa no ye beba no so but ye beka fu ne pepepe enra o mampani di sa directive beto dwa na ade echi ya e na 1 cedi 1 liter ashase ade echi ya so ya sa de fofra betum e na ye increment no so asan so aba so se obi gina ba bi no okasa eye populist eye political gimmick adentina san pa kro ne yanka se no kwasem na woka bo wo ensusue so betu na mo bia aden na wo twen ya ade ebete na eto ya wo de abeto fa won so be ye adwuma CJ e na wo be communicate che Ghana fo na wo de abase ne be ya ye bo aban no abaso so wa ya ade sesisia petrol ya o de ma appointees ni ade ni nyina no watwam esa ye friends and DSTV ni ade no eno so watwam na o de 1 cedi 1 liter aba be ka ho ye de ye John Ginapo kan na CJ eguso ada yetim okasa enkosoro enti se ne babia kodru no na ye ne estimation na se ne wan susu anuru ho anapai se John Ginapo wo tie ono ana nsem akodina parliament kan ya yo ani ye bon ye o mechem CJ asem kesi bia wo ha no ma me pesa me de no ko ye de me bra ka betumanim ba sa asem we de eden ya meka ansa na makọ CJ he enam na ye no ehu ye mfa de te se mo bi te se nantwie pork se brachas preko min kan sa inti nantwinam prekonam apontenam odwanam sa emo na yekum wo mo baabi so ne moja ewie hu wo mo yiyi wo mo yemade ne ade even wele nyina na mpanyefo dia betu dwa se baabi a yeku aboa no na ya wiasiesie aboa no asa twitwa aboa no baabi a yeso ade afade bebedu baabi a wo kwa akoto nam no etumi fa yare ne nkeka wa bebre a wudi ko nipadua no ma enya sinto em dia pomodim hawo ebrew ensije de ehu krampo ne se ebi wo ho so a wo benu ane se den enwo emmoako awramu no enwu ekeka wa ko awramu no enwu na enu ho kokobo ena mpanyifo de abeto da bokrata yi mu a me kenkan ama obie se yi bia ye kan wontumi nkoto na ntwe nkokum twitwa so fridge mu se wo bawe ne kakra na momo no na mo ka se e wo se ye hunu se bia sumasi ana so benten na CJ o ton nam no o ye licensed CJ enye bia o wadaroma wan menum ye no da ban ye ko na nkwase dem se ye koto na ma ye ko bisa asempatcho wo certificate wen da ban na nam kwampo ni nipa na woku na babia ye kun nam no ba uni babia kun mpo no akobisa se license a echese mutumi kun na ntwie mutumi kun aponti tumi kun odwan etwitwa de ba ma ye we no license na wen eti eye hwan na woso ye sadwuma we de boa me ameti fie a mekra se ye kasa meni babia enkran ha meni babia ye se yekum wa unim na nkwase yi babia abato a babia yekum wa msije unim bi wonkran ha me niamenim wo wo kasoa enkran ha de me se nim babia enso be kona enantwinam ye gudwom ye kwoto se hin yekum no wo kasoa se babia yekum no na hote sen ensije I'm telling you so ukodru ho kwhye se de hote ekra na nantwinam ubetua won wi nantwinam da ba se je ye kan sen so a ye kan omo toton enam no so wo nsebe on ma beko na ye made me papa ba ko se no ne ye fe ne tesoa sa nam na ye toto na omo twitwa no me papa be dabi eso chinchinga when ye de enam akasa no omo de nkyene anoa nto de nkyene noa ne kakra na wayi de abeto
atena no so no ototo anwuma boti abotifo no omutwa no ntra no kwa na ode no otwitwa no me papa be se efre ne teso a menim se de se ye wonim se de efre no se chinchinga ba ya chinchinga ya o se chinchinga ne ye de yesina no aha nti we no eye teso a okay ye bi sasa sanam ne krampo no empanyifo FD fo ne ade no CJ, how safe and a son of the crump na ye my see berry. Abraham him say aboa no yare a. Sa aboa no yare. Yare bi wa aboa no mu a na ukunu. Na odi ye wadwen say wa odi abafie wa benoa. Yare no enko ye wo. Enti na mi bi sasa sanam na me kan si omo no ama ne me o. Omo no ama ne me na obe so be ko ba bia bia eye ukwaji wani ni ade no ebu on ma be ko nam na yatoto no foforo do tum so na medie aben fine but adom begu so ayeto CJ atire no enam aye de bebre wu nyinara emoja wo emeye because pressure gu no so nkrofo je na makwawe nti eno no onya daje wo nam ne ho nti bi mi se CJ se me ko ba bi na sana no me wi bia mosiri no me kontem ukontem ade o ma di kan toto na egu honom no ene wuso mu afaka aben kama but anu nya san ye no de aka de nyina sister Brian na ha ho enti me wo ye meden me nto but ye beto enti ye sese ye mpanyifo ya wo se na ye World Food Safety Day ena na wo mo ya na se ye celebrate ya wo mo de safutuo we ma yen enam no wache joint bi abekogya na ntwedam wo mu wache joint emo joint bi abekogya na ntwedam wo ho chese Toba bia obekọ na ntwedam aponche ne ade wo honom ye misa se ye no ne sen toba fo no so because ye no mpese nam ne behunu nti no omo ma nam no emmi ye ubetumi akoto akrantie nam betumi akoto otwe nam se bare wo kakrenka because ebegu jam anase besi so ache se be yankwa na bibia na yes no ma ne bi bebre a obekọ no na nam na tete ne woboka nti ye huru fa so ane ye yi de be so ne ye to ma yen yes remo unso kona wo kwoto nam no a ya unso wo na okita sika no enti sika nkwoto yade unso ye hwehwemu ni bi ne hunu de wo pe wate ase na enye saa ye kwa ye ba CJ unsa meka cho sa meko boda sisters keepers ko di dwuma we de na ma me ne yetifo nyina enhye e wono na ye ma me no bi omo ye kua no kan sa fertilizer ne enro yo mo de gu nuane no se be ye mo ansere bo no ma ehye se ehye na te se nkruma epiepie nketenkete na no uspray so a CJ na je se 3 days wa yo bolo samiti hayi abre anyini ayeti aton enti ye papa panye ba ko na na ye ka se bi mu ba be mo nchekere se yenya ye bidie jepidie usi ye wobi a di twese ye wobi a ye dibidie kra no ye wobi a yetumi blending nom enye dua bia na yetumi edinti wunnim a enkotrai because enua na nkasa no ebi so ni sinto nti ose ye kyerem se enkyini suo te se bia nka wakodwom na wakotontosu mu ne nkruma ne sane ma no na wabafie no wobehunu nkyini suo na sa bidie wahunu wayambi e dia french ni so na wahunu no na sa intosu ne nkruma ne ade na yekoto wodwuma ye di nnuro because ko so ba from wanfa nnuro ansa akuani no obeboka seje na wodi agu enkyene ne bidie nsuo nim ayeso a sema na duasa na wayiyi de anim di fona me ate ase ne se poison bi krompo na wasa fruit no na vegetables ni mu no a eyi because I enchini any bidie in fact boda ye call ye no me de misua de pa because ye ma menum na nkasa no omo ha wo because de omo de brain na bi no mudi emre wan nkwakra na sisters keepers no mko di dwuma no eno abi no mudi enti de chese we ni kwan kakra because de watwa intos adaka bese aduanan no CJ ontumi nya ne se de ye no enti me sa wo de okodwom na akotontos no eni nkruma no na de ba fie bibie ya tosode a wo hya ye de aduro ne ye no wo de ba hunu je bidie nsuo ne nkyene ne fagum semaduasa na yiyi fa se fridge moaye na yen try ne moaye ho kakra